adumo. Say a tin yet here a radiatum. Yammy, I only am faster than my radi. Maybe I will have you on a tune to my radi. Send it in Conconani Munyam. Yanika see a pejano. Osaya, you was sent toto. Oh, and I'm a G and radiatum. Into me, Sano. The Bamba does Sumayentino. I want for the Chiba Brave, but they are sunny. What's the suburb of Raditria? What to a woman, I'm a young couple of Siena free. Or one for the video of Susum Generation China. Now for the Numia no color, I am Tom Young Bobro. They are like a Surade. And I do young Tonton. The whole I didn't think Cassie. At just a 4 young couple. Hey, Jesus, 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 Jesus. Recapado Salavandia and Lembados Palia Bados. I have Yanimo Yehovah. Yepeja would be one word at it. What do you not do here? What do you not do here? What do you not do here? You want to know what's the matter? Hey, Yabia Woyami, say never never sent to me. I come from who we are. I send me a 2 say never in the I got you for real, fiancé. And I'm assuming a woman blossom. Now some singing, I'm putting a mama. Yamitano, Yamitano. If I didn't tell you, what we are, I adore Capalius. And I'm young in Ayabania. Yes, Rowdy. Oh, Yamika, and I did a yes,
For the Maya, Nayamu from Nato for your semi. And you may a boy a mass city and you young Sama Christo. I am one funny at Yasita, Samana about your man. Yet your money now, mouth is as a woman only in a 2 years. Yet Pajawudi, yet Tom. Yes, you know, and I be. His answer was an offer. Yamawa more on your Wayamaya. I don't need to. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. That when I met you as a phone, I say, okay, kind Deuteronomy chapter 18, verse 18. Or see, Mumuna may you odi for Ede Amamo. Now, Onona Muntieno. Hallelujah. Amen. When I may a na qua a rebremo de Nasem Amano. Sir on famre. Now, Odofonia Quenya say, now tear sida hour. Now, Shaye. Now, say, we tear papaya. Now, me pesame say, we shira. Yes, I say, Pina namno so.
ene omanya nkwagye ade ba ko aya na me de ne se enye nsenkyere ne keke ena esisie na obi wo ho a ose me ba no onum wi obi ose me ankasa na mabra bo asai me nom nsa but me tie papa yi no enne me ja me boni nyina we eya adanse a ebro so na chenso na enne ye papa wo fie ha se awurade nam no so ede na asem ede brew enti ba bia wo bi aye krado na papa na bra okasa na awurade dom eye kese na won so o fa wadanse enti ba bia wo bi aye ready na etie no na won so ubeye nhira na me ka we se me say ono de obetufo se eye Father's Day kwasra wo papa chia wo papa na ono so oye nyina dodo agya no hwan na ebe chia no eye me no mienu ena ye ya sede se ye hunu se oye yagya enti ebe we hye no na amamra ne asede bi ewo ye ema agya no ya ye ede ama no eye kwasi ada ya odofo nyame nhira na onye okese edin no eye Bishop Albert Saki Kwapon ebre yakoya papa nchen General yemo wakwaba ebe fidie asofo meju so ebru ya mishira papa na ma memfa akwanya nso na menchia Cedar Hour ahwefo eni Cedar Hour atiefo yes ye ma munyina jo ye nimsa munyina mo ho ye Cedar Hour so team no so tiapo na ya ba no pabre so Onyankopon be ye nyame na so wa ye nyame ba hallelujah amen na yeda aya MCR for so ase sembre bia no ochinchim fidie no ma ye gi atwaguo e wo kasa fidie no so na o hweyen na wotie sabre de e Cedar Hour efri sabre kosi se no ndu bebo no that's right oni ye mbom na yankamfo awrade din kase no systematic press e wo MCR ho azuka bema na ya no mo osika no mo enim baby amowo bia nyame nhira mo na King David na kasa won kran Nyankopon o nhira na me bo hwi nkuransa so a ho enna DJ Papa Tos odini juma Nyankopon nhira no so obo adwuma ewo nkuransa Nyankopon nhira no sa so na edru techimanya brother Philip oni ni team ni nyina ebo adwuma Nyankopon nhira mu nyina se adwuma mo pono ano eshi ABY sunyane so ode agunkase mu nsem no etwagu sunyane a ewode apete ama kumasefo so omo amope ball no omo so ATB Nyankopon enhyira ewo ho sabre ide ebra so se yetie otumfo Nyankopon asem ye wie pe ya gira so abompae na mre bia ye ba ye ka cho se Cedar Hour no enye TV anase radio program keke na embom eye programmer onyame tumi ne na ho den edi chire enti falfon no na fropi na obi so fropi na ka kire ne se onyame somafo no nyame difo na waka ne ho asem no one ne team ne nyina abedu enti on fan eye ni TV ni radio enfanto sompa na Facebook YouTube no so no omonwura ha na obehia ye ho na one owo TikTok no de eye Cedar Worship Center TikTok no oba rechi ye sabre kachubi se omobode ase obeforo ye na ebia enenkwa na oye ohoho ewo Jerusalem ha ya senia mrantie no a omoka ekura bi efre na se ehwanso ase na Yesu Kristo asore no munim se Yesu na asore no moka Yesu wuo no insencheni esi ye esuma duru ye ma wo Jerusalem ne abodan biebie ne nsase wo so ne pranda hodo na bema no ebisa won bema pe no moka no asem no moka chese wo kwane ohoho Jerusalem esi wo Jerusalem na nse wonte ye na ebia na nkwa na o follow Cedar Hour eye program anyame tumi waso na nyame asem kwa na de brahwefo brebia ye kasa baby bia ye wrade Yesu Kristo o kan kwaje sempia owie ye no wona omo wo hawo wona omo amane no oje won furu amane mu wo kra na ni afira na Yesu ditasio aka de ben no tie no de afa na ni so wase ko horo ani wo nsuo no mu na nani na ide ate ne wona oye enifrafoɔ wɔn a oyare sebi apache ene wɔn a kwata gu wɔn
a Yesu sesa wo yade ti saa so na sida awa no etie Yes. ye baso ye se fa nsuo esi TV no so radio no so emewo wo documents ni picture bi obabi oya aginsemu wo documents bi o CV bi o passport fatu TV ni na breso e be mo apagya na ya boso mpaye emna nyame asem koso nyina ye bo mpa ne nyame tumi bo wure sanity iso ye boso mpaya o de wo be afaya wo se na djuma wa bie no adwuma ne enkoso what kopeti adwuma no to say adwuma na apagya se my god obi so say ono so na oyare odi nsuo no onum bi odi nsuo no bi fa bebe bi oyare no yare na yede etuko obi se na nani ehunu ade ode hohuru nani so no nani no enko nsuo no obi wo se na japade efre nsa odi kogu ho na nsa aka na japade je se adanse ne de obia ne de Awurade nam ne dom so nsuo no eyama no enti wososo tujidi anamo obidia obisa na ne ba na onum wi onum koke one ba no na waboko na ontrefi ode ni photo no eto TV radio no so opagya e boss mpae se ne ba no wabafi obiso okross na ne ba no ne nkasa anso so ode ni photo to so no se adwe no abafi obiso so wapeba che onunu musu no ende anum wanyin senyo obiso wapeba che over 7 years 6 years 4 years obiso class wa yaro over 20 years onu susu no wanya yare sa sida awa no nyankopon ye adwuma sida awa nyame ye adwuma ye Facebook YouTube ni omo wo space na so no ye ma akwa abakakra asofo mama ye nko space na so mra Bishop Samefa free Facebook wa Nana Jesse wa ene woso Anthony Poku Amponsa Ruth Asamoah enso woso sana yenuaba Catherine Ekpe ewoso Michael Chairman ono ane Patience Sampale Samuel Safo ewoso Aisha Dauda ene woso Albert Tofik Oba Pasandi enso ewoso na nephew ewoso I am Ishmoto Inshiraba ewoso sana mami Pokia enso ewoso ohene ba Adujamfi enso ne ewoso sanso na Janet Awua Verti Morgan enso ne ewoso ene dodo na ejina so a omone yeso Facebook wo me twaso ewo YouTube no so a ene YouTube no so aye hot papa ya Tra Janet ene yeso Blessing Amwa ne yeso Gloria Owusu Portia was saying Susie Danso, Ernestina Gomez, Zinabu Ahmedu Abena Ajay, Amwa Dokas in Shiraba, Higa Amwa, Adwa Boachewa, Rose Apia Kubi, Jessica Jemfi, Angelina Prempe Rose Apia Boache, Ivy Sapon, Ohima Dufie Samuel Safu Rose Ajekum, Halidu Musa, Christiana Ata, Portia Osei, Eva Puma, Elizabeth Asale, Miliku, Faustina Asare, ene Mary Bimpe ewo YouTube no so a ene omoni yesum denden sanso ene ebora TikTok onso so a pino ane yesum abna ajei ene yesum MC Garasti ene yesum I am Ishmoto ene yesum Efia ene yesum Ma Rose ene yesum California Mama ene yesum sanso ana oba akunso ene yesum dodo na ene yesum ewo TikTok ho nyankopon shiramo pi amen se ene mama space na so aye sheshe that's right sabre mon like some page no na mon share link no mo wia na mo de mo comments so aba na Yehowa nyankopon obeshiramo emre bia ya meka Daniel chapter 12 verse 3 say na badwoma no ebe hwen na wona otimi dan nipa pi ko training mu no obe hwen se da ampem enstroma na sabre se enamoso na wo share link no no bi follow na onyankwagie a na wo share link no ona waje saa onekwo no enkwa na nhire bi a ewo ogie adwuma no mu Yehowa nyankopon ode bedomo hallelujah amen ene sabre bebe bi owo hwe yen na wotie ye free biara sabre eya najo ebi won so a eya homache ebi so ya wia ena motie yen bebe bi owo hwe ye bia no ya ma wakwaba eba sida awa jumadie so
na bosomi atwam ne bosomi nyina me na hwefo ne etiefo kasafa abrabomu akwansideɛ sɛ asase a yaba so yi nyankopɔn de nipa pii ba so sɛ ɔde mo bɛyɛ agyedeɛ ɔde mo bɛyɛ nhyira ama foforo anyamoso mfasoɔ ɛfiri sɛ Nehemia mo nyinaa nyankopɔn de wɔn bae ama mo bɛ di dwuma ɔmo ɛna Jerusalem afasuo no bubu yɛ no Nehemia mo ɛna esiyɛ yɛkɔ Jeremia mo soso yɛ difo a ɔmo bɛka nkwagyesɛm ne ɔman no bɔne a ɔmo yɛ ɛma onyankopɔn abufuo ba nipa so ɛde ɔmo kɔ ɛdeɛ bɛ ɛnomo fam enti Jeremia deɛ twerɛsɛm no sɛ nyankopɔn sɛ ɔda ɔmaame ne na yem no na onim no na wate no ho ɛwɔ maame yem dadaada wasi no odiifoɔ ama amanaman sɛ ɔbɛfa ne so abubu ɔbɛfa ne so adwiri ɔbɛfa ne so asi na wafa ne so ayɛ dɛn atɛ yɛn Awurade Yesu Kristo ɔnyanya nwo no mpo no na ɔbɔfoɔ no ɔka deɛ ɔba abɛyɛ saa nso so ɛna John the Baptist onya ma asase so no na eka de oba beye maame ne papa oba asase so de na nyame se beye o ma no nyame de omodomo se omomeye de omo nyina mabo ahohwia bra omo nyina embe won twetwe de ebi be ye nkwawe nsafo omo be yesu gyediefo omo meye de omo be num wi ni koke tramodo no mo se ya na enye sa na Awurade kan Awurade de omo mawo se ode omo be hyewo enibonyam na wo so waka se awo eye na ekoba sen ena oma no eseye ekoba ne sen ena yade edoso owo no edoso afre nyame asem ne se ye bedi yankwa na ni nyina amen yankwa tenten a ka promoten ewo enti nyame de yankwa na no emaye my God when you kura na enye mfishi apone polo edioson na adenti na gone too soon what a shock painful exit no edoso sa efie de ye di enimu yi ubehu edodo a ye de omo akọ hyefom emo nkwada ebisa se nyankopon no a waye de wa hye ye bọ no nyame no wo he eno ena sida hour ye ka kira hwefo ne etiefo se owo obi man so obi kuro so se abrabo a ye boy ye di na adane abrabo a ye boy niam pi na solitaire nipa de nipa mpa enti David se de misuro no eno na aba meso enti de wo mpe no eno na etowo eno bi tie ye obi hwe ose sofo na me pay ade o aso ene ma ye yafo na nka me mpa kwadwuro na nka me pa adwuma pa o aso ene madwuma frem nsema me tefia menya adwuma eno na ye hyase firi ahwefo na etiefo se asase a yete so ye wo honhom nuama eso de tie nipa mfa won ani hu won saa de no anso edi nipanya enti nuama ya kwansidie no ebi ye sunsum nuama ye mfa ye ni nya dan ehu aso saa nuama no ye dan eso de tia ye a edi enya eti saa nuama no eye de be abrabomu akwansidie de toso mienu ye wo honam nuama eso de tia ye ya ye di ye ni hu aso ye ntimi enya ho hwe a edi yenya ni afoforo nya eno soso ya abrabomu akwansidie ye to aso se ebusua nipa ye wo ye tumu no ebusua ye ba ye kofiri mu no ebusua no timi ye akwansidie ye tibe ka se fie ha de obeware ama ya hwe ebusua mu obenye sika ama ya hwe ebusua mu obeya japade ama ya hwe ebusua obesom nyame ama ya hwe ebusua obedi sofo ama ya hwe ebusua obebie company na ama ya hwe if say ebusua no ewo ade a ye friend se sasabia esa ebusua no se okofiri mu a nyoma nkoye ma ena ebusua no ya tohye ede ama ye tibe ka se ebusua obenyina ama ya hwe ena busua no bi nipa kotom emu nipa nyina esa asofo busua nyina mpanyifo ni nyina wuwu be dodo na bi adane ayafo dodo no aso awari egu asofo ebi adane
your friends a suja for omugum ebusua bi wo paw hwe ahofafo makofafo mema ahofafo nimdifo omugu anuama nkoyie no wotimi se bibi wo ho ena your friends ebusua akwansidie enti Peter Kano, Acts chapter 2 verse 40. Se muma yenyi mu free enema ebusua kontonchi. Me sa to aso se daya nipa yesoso no, daya sono soso akwensidie. Obo oha wo no amane a wonya nyina ye se daya bi a wo son ye na ma onwema nyina se ye. Mo bebre so nyama be ye pe wo daya bi a wo son wonya so pe na nwema ni nyina asai na brabo ma kwansidie no so ye to aso ka se bone a nipa ye yes aye tu nipa fo ye ni ye boni pa chem so a emmo no eno so bone no etime be ye akwansidie ye wo bone bi wo ha oyi a esunsuanso e de brawo no sha brawo de ba asase so nyina esai enti obi bone bi anipa bi ko tomu no ena ni nsa fom de wo nyina afire ne nsa sese mpo yade e na abeto no so ena de me no kasa fa nioma ese si ye hyebre kwan ye anwinwi anwinwi anipa ye anwinwi de nyame aye nipa bia nipa ne nye ho de nipa saka bia nipa ne nso nyame mobro hu ne nyame adoye de nyame aye nipa bia enso nipa ni hwe baabi bi owo ebusua bia na otimo ne efie bia ye tete mu ahwe baabi a nyame de wa betura still oda so bo nyame so bo oda so bo nipa so bo ene nipa pi so obesum nyame mpo na onwinwi ekasa ena menisika ena madwuma nyina sei ena sei ni sei sa wosum nyankopon so no eno so fa sika sam eya semu asori dan be na wo man Ghana osofu dura ye je eye gate fee asana ya buremu aso nipa se osum obofo no de wahu mobo ne onkwa home no kuta omu no ahode a wanyai obi pa anya sika ni bi pa anya na ko waja de cars ne na japade nyina kura chew aso so no o ye den se o yo hiania o so chen sika ni no chen na pomoden infishia miensani afinie afi we ehia se nyina onkwa ya de sabia da obu na wotwe bia okọ check up life support esi obi so osofo na wotwe bia obi kọ dialysis aso de nyankopon mobru hunu ni na toye aso enti apomudin o yare ye o to APC amam B o to kode paracetamol abrewa bebo bo o dum ya na yade no na obu wa na ye twe ni moja na ye de ni moja ekọ South Africa ye de ko UK na ye se computer ye se network atiko ye se computer no ena ye de be hye be kire dura ye mfama wo de sa ni o ma wo nyina aparo e ya ko teaching hospitals na ko hwe de cancer ye bi de diabetes ye bi moja mu yade ahodo ye nipa ni bi awo de nyame mobro hu ato so de nyame aye wo nyina wene nso oda so a onwinwi enwinwi nso so etimi si wo hyebre kwan de nyame aka fa ho no e mo na obe waje se wo nwinwi ni mo bebre mo nsam a mo kan nyina nyame tie o God is watching me say God is watching God is listening. Yes. Onyame ohwe, onyame otie. Etoda na me ka kire wa wo hwe me a wotie me. Se mo bebre kura na mo ya ante ankwada o. Osofo ya ante nkwada. Yes. Obu oye jabi nkwada mo wuro ka mo pepa osofo ye kofa mo firi baabi akura bi ase sebra na besom na wo ye dan wuru kukuo mu oton niama ena nyame adom wo obu ososo aya donko no obi donko no wo eti won se omo ka kire se fia wo ye donko mfria aso enne dey ya jewa kan adehye abusua ho enne mu bebre ya bọ akonwa amamo koso hina hodo a ya bọ amamo no ni baabi bia ni mo nyama nyame ahye mo no
Obaby I share or bag or the flu across a by. Take your panka check be no. If you was a swammer, and it's a panka. Also for ya kai. And David said, "Make dear, my tadia na me this shame making sign baby. Na say me mommy home so na me share baby bia. O nyame fa me free ya. Nyame free, nyame fa me free. My God, Jesus. Also for nipa bi hwe me nipa bi tie me. Na mpobwa kra wa anya bi anko school. Na osuku atade kra to atete. Jesus. Obo na okonwa wote so kra na ebubu. Obedumfo na ye ma breaker na odi uti esi table no so say uti ya wo na nya uti na ya wo anso na kom na ede wo woni sika wo de be ko break. Eya hwe oko tertiary ko university oko training college nursing trainee eye nipa bi onamfofo bi na omo hwe wo bobo obosia. Na ne baby bi ahwe baby anyame dia wo dodo ye fraud director ye fraud manager ye fraud madam edia hodo a enne ye dia nya ye fraud in charge ye fraud boss general manager boss oba ko pe oba no ni pa sore ye fraud wo sofo onyame akoa onyame enam sini we nyina enne na wo kra ka be fraud papa esikafo nyina fraud papa anso sofo to ho awunwi and I'm a bass, I'm a barber catcher, or say, and you know, when you nyame show. Yes, meet you, or suffer no bow refuge be more. 77 penny for him, many per good damn what is saying, Tramois. Jesus Christ. I saw for him in Tramois. Minimum. Huh? Oh, baby, or so for. Now your bot ratrebi, sir. Na o ma me so the 770 kru abano esi na ya dum light no na obia ko tie mu na hwie mu kata so erade to me so oso fo mu bebere so na ekura na se no na bobo a unim bobo ya na crazy asa na e di bobo no ayadan di enkranfo no di ton dokono no oko choko no mo ni nyama di omo di ton dokono no oso fo na ye de se bucket mo ade be che mo hwemu nyina ayetum and na hwe de nyame de wa beduru wasi hwehwe dan wasi abansoro a self contained wetimi high flat wetimi high one room service stay also for de nyame aye nipa nyina nipa ne nso and na otimi de wonsa kire say store say sanso nyina ye wode ya and then we nyina ye wode ya san de nyame aye nyina wo sansom nyame kura how ko asori how ade ba ko ne mienu bi a wo pa wonsa nka no also for nipa bi nyinwiti anyame o ema nyankopon okum won etu de nyame nkuwa obema wa brɛ wa asase so obema de aka afa ho nyina obesesa mo remfi sɛ yɛse nyankopɔn yɛ kantamanto nyame a ɔka ne ntama wɔnto ɔka kyerɛ Abraham mo sɛ ɔne ne yɛ apam na apam no yɛ ɔne n'asefoɔ. Yes. In Genesis chapter 15, Yankopon sa ka kyerɛ Abraham sɛ hunampa ye sɛ wasefo bɛkɔ akɔyɛ nkoa obi man so obi kuro so. Exodus chapter 3, onyame frɛ Moses ka kyerɛ ne sɛ wo de wo ni me na wo nana Abraham ni Isaac ni Jacob ni nti me ne no wapam enti ni nti na maba sɛ matie musu no mama ne hunu me ba ba yi mu afiri Misrim na me de mu akodu Canaan asase no so jojo na Onyankopɔn ka asase no ho asɛm kyerɛ no sɛ ya asase papa nufusuo ɛne ɛwɔ ɛwɔ so aso nyame na ɔka saa ye bisa sɛ nipa Nyankopɔn ma ɔsɔfo Eliezer ɛne nipa yɛ frɛ ne sɛ Moses ɛkan wɔn kind one mema we free 20 years no more over 600,000 footmen
saa nipa no ne dom e ka wo ho ne afrafrafo a nipa bi say ye nyame abeyi ni man dia menye juni menye Israel so be ju omo achi omo nyina bisa say omo koduru ya na die na omo koduru enwinwi sanity ene die na o ka ene owu kura ka ope 2026 ye krado ebedu 31st wo bewu ena me ma o dwere ho o ma na o dwere ho ena me tutu machi ena me na wanim no watoto o nim de o wanim no enti watoto wanim ansa na watoto wachi arade hira ho ena wadwuma kakra afiri wonsa obi kura asa wakwaso na ba ya befa ne ntoma enti won kwaso le bio entoma de nyame ya ma wo no ntoma ena me ba se me ma obi wani aba ho so ena me create awareness a kire obi se wanu mu asem a wo ka na nu na ekun wo enu na amanyame ne nsa anye ti asenso oje wanu mu asem na amanyame etwe ne ho nsa ba na wo ka nsa ba na ya wo keka ena ye ma ka wukura ope ena de besi bi ansi ebesi nsusu me say ebesi nsusu 2026 ebesi so apa esi wi a obehu de obeboka esi wi a obehu de ne ho be kire no nyankopon se me nyame me ye kantamanto nyame Jesus me nyankopon so no me de me ho de me pe ena me ye ya no de no opo beto nsuo opo obo awia ona fra oto nsuo bo awia no no obon frama ejapradu bo na obubu dan go for osofo no otibidi epo yam frama bowura pum esisa nam twin number osusu no san di anafom frama etifia frama san bo esisa ohaw ne amane ko na die na awrade di papo kokon frama die nsusu no san di ka epono osai kan eti eso onam from mambo o ori na juma Jesus Christ o ori na juma nyame onam from mfa wani hu no ena wakeka na orikeka no awaka o ka ti asofo o ka ti akromo hene o ka ti awo maame o ka ti awo papa se de wadu nyankopon so don't so he kura no cancer say na me kura no me pasa se so be ye den me de me brekwa ena masom nyame ahwede ato me hey who de ato wo ono ne baba akopenu owu ye my god enkra ni se ekome pa ayigbe ni se deka asante ni se baako o de yenti twere sem no ye meka wie pe na wo hu se oni nyame wa asem ji se wo yi asem yes when yi asem na obenya problem Numbers chapter 14 verse 1 to 4 ya to verse 26 to 29 ya mra ni nti onya abotra ka ni nyina osofo ye nti nyame asem se na asafo no nyina mema wone so na omanu su anadwo no na Israelfo no nyina nwinwi ti a Mose ni Aaron Israelfo no ye bone omo bronsa omo twituo omo twenkrante dia na omo ye omo nwinwi ti a Aaron na asafo no nyina aka kire won ho se na asafo no nyina ka yenko a anka yewu o Misrim asase so anase asira isu hampo eka yenko a anka yewu na ade nti na awurade de yen ba asase isu se ye metoto nkrante ano na onfa yen yerenom ene yen ma nomun enye ye na eyema yen se ye besane akọ Misrim biom na osese won ho se moma yensi otitire na yensane enko Misrim asafo to aso verse 26 to 29 no na awurade nyame ti anasa nyame ntie ye osina awurade kasa kire Mose ni Aaron se mento mebo aseme ma asafo boni a ohunwi tia me enkosi da ben Israel fo ohunwi a ohunwi tia me no mate
Catch you one say. Nyamesa why then? Wate. Na nyamesa in some o can if you ho. O can akwantu mo ho. O can obi man so wate. Nyamesa menka chese wate. You can see that asafo no mu no. O can Pentecost asafo. Wate. Me da kwanhwe ni de o can no. Nyamesa why then? Wate. Catch you one say. Me asa metiasi. Erade na osie. Said the makasa gumasu mu. Sa na meyemu. Sa pepe na meyemu. Ese so na mafunu bededa. Mu nipa o kan won said the mu nyina anu sie. Efiri won na wadi mfie aduonu de kro no. Ma mu miti amen no. Amen. Azafo I just saw for you so new meet Yamio. I saw for you new. I saw them paying for you new. I saw for many new. From 20 years ago. Yami Kumamunina. The man know how no money. A todd and Yabonon. A todd and Yabe. Yes. Na embom when no swadi. Adebia nyame edema obia oyo nipa bonia ya kaide bi de nyame aya wo nyina enso osofo nanka nipa dodo se na ewa abusua wo firi mu amote sesa ka mo ka o mato boto wo kra no papa kra na praje akra wantimi anto abobo ya wantimi anto Timothy Abasage baby bia o papa chia o se mra no na anya nso enti mo bebre mra no na anya dan enso mra no so anya me de bemma adenti na o ka nsem sei hwe de nya me de wadru obo okra na ahofa ekuta okra no kra na ni apomode okra ye nhira yes me tete for non to na obi bia wa nwinwi no na ne mra no ho so do me here nipa be se tena onwinwi ma onuama sanse yo obi wa nwinwi ama ne nuama yeden asai obi anwinwi wanya yade obi anwinwi sa ama sese wo yeden ofon also for quotation back one yeden 1 Peter chapter 5 verse 10 and 11 1 Peter 5 verse 10 and 11 MCR monfa no message no to screen so Wose na adum nyina nyankopon a wafro mo aba ne da enumonyam Kristo mu no wafro aba da enumonyam wo Kristo mu no ono na semunya hunu amane kakra nsa semunya hunu amane kakra obesiesie mo pe obema mase atim obehye modin obema mo nya nyina so obema mo anya nyina so ono na tumi wono dada and a fato so far verse your friend said 10 not so and the God of all grace who call you to his eternal glory in Christ after you have suffered a little while will himself restore you and make you strong firm and the man all the osisa wonya hunu amane kakra nsa enti Kristo suma brabo nyame som no amane hunu ye dan ewuom na wamane huru brem hwe nsem a wokeka wakeka mususem amanya kopon sesam ama onuama nyina ye bisi basa wonsem na woka no ayesa wo bo hudua o mumu bebre wo bo hudua o na pandania eduabo no anya wo no anya bebre number ni 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 0553 0553 53 53 53 89 0553 0553 53 53 53 89 89 ye kasafa abrabomu akwanside enti nuoma esi nipa abrabo kwan no baako ye yankasa ye numu nsem etoda na obi na adome de wo so de na wo so ka gu wankasa so ma memfa ofrefo de kan praise God hallelujah amen o papa kan take kan odi ne baby okasa free na ahwefo ne tie fo tie o frefo kan se no ko se de tie fo kan no ni na se se mi hwese no bitimi koba
ɛsɛ mita faako me habe nti menkɔma no menim nipa apɛyɛ no korɛ ma me no mo mpa na nwinwi ni mfiri ho na nyame o say in everything o say ade nyina mu ye nanase Awurade me de wakoa ehye Awurade nsa nwinwi no Awurade yifre ne so amen praise God hallelujah papa papa odi ni baby o kase free na ahwefo ne tie odi Janet so so akra ma me je yeti o nti ka o me nini ade ehye me so akra me ntumi na me kasa Intimi pressure. Nti ayisa na ama ayere kasa na ete ni. Mama, ene de wate nyame asem na jai me no bompa. Ewrade nhya wo den. Ewo mre papa mu ne mre bone mu na wanya afobuo wo ewrade anim. Amen. Praise God. Hallelujah. Kenti kan odi ni baby okase free papa na ahwefo ne freedom from contact. Mo Papa. Hello. Papa yetio. About you. Ya basa sa. Oba mene ntamate tem na oba. Ye pon ya frame na me nya time na me ntiu na me no won pae. Won so obeti ma ba so praise God. Praise God. Praise God. Bible say ultimi nwinwiri mfa basa fampo enka utinten. Praise God. Hallelujah papa. Odi ni baby o kasa firo mu ame. Papa show me sister you am kasa firo kwansa. Papa mpa cho anyi ama nyeme bia ka eche ma me. Nsoro ni mpa ma me na. Bae boni tie Awurade. Awurade wa fra na ni aba ne ho so. Awurade hye ne den. Jesus. Ma na nwinwi ni nyina onya mo. Enu ti na ya me ba so mpa first service a message a ho ni nyina mo ma Awurade. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Papa odi ni baby o kasa firo na den. Racha me ta free ta femi Mo ahefo ti o. ne ba cho mu ku ba ma sani po ba ye di mo ka ba tina ni. Nti du ba bia ma ta kasa. Mate abrabonum no ekidi seye na kukuhwe ase eka ho Awurade hye wo den abraboni mu na anwenwen ni mfro so amen praise God. Hallelujah papa. Papa odi ni baby o kasa free Papa cho mi di edi mo ni enti strobo pai mame. Awurade so afre mu na anwenwen ni mfri ho wo Yesu dem mu praise God. Hallelujah. Papa odi ni baby o kasa free Papa me ka ya me pompa ye se anwenwen nyame so mu na wa anwenwen amfa how amen praise God. Hello. Odi ni baby o kasa fro Obapa. Hello. Hi majo so na kasa. I'm kasa free Madina. Mo Obapa kasa. The same Vivian. Kami ku ejuma nko no so ya odo ni san. Na esasa wo hye ne nkuran na wo hye ne den wa Awurade mu no enti hye ne nkuran na hye ne den anya sa nwunwen no side how be brɛ mo ankasa me bompa ye ma wo kro ne abusuan sa Awurade hye mo den amen praise God. Hallelujah. Odi ni baby o kasa fro na hwefo ne tifoti o Ba cho mo kasa free mo kasa ya. Oba ya kasa yeti o Obapa. Ba cho ma ni ni wadame akuledi. Wa ma de bia ni ni wa se no na ama me akafo. Jani nyina mo ma Awurade na Awurade nim de oye me bompa ye ma se Awurade so mu na Awurade nye wo mfiri fom bonu mu amen Amen. wo so betimi abo awura mu praise God. Wo so betimi abo awura mu anwinwin no osofo ema nyame eyiri nsafiri so ema nyame ma onuama nyina sansai if said the why you be a wani nso praise God. Praise God. Hallelujah. Odi ni baby o kasa free na hwefo no I'm ready. Ala ta ko kan ka free man ta. mo
Yetio, Papa. The bomb payment is sending the BBI Basha. Mate. Your power, Franoma, where may do share Radinsa, Yame, Emil Kwama. Amen. Amen. Praise God. O didn't baby or Casafro. Casafro, I'm with you, mammy. Menso Cassana, a rather bayo, a rather bayo. A Brabon account, I have for Job Diana, Yanas is a move. A sea as Job, I mean, me bumpire o sundoto. A rather wafana, a rather sonimo, a rather sonimo, or yes to demo. I'm a producer. Mom, friend, men phobia, me per se a bumpire 1 minute. Castle Rade. And I was some about. And I was some I about. want to say me so. Now who say me so ya kwansi dia. And also ya kwansi dia. Sini pasha bre kwan. Sini pasha bre kwan. Shebe den. Erade shebe papa. Ewo mre papa. Mre boni mo. Eni mre boni. Shebe den. Erade shebe. Wo yeso demo. Wo yeso. Ye wa no bon pa so on show den. Wo yeso la boni ya bon sabali ya na sabali ya ba sabala bala bala ya ba ba de wona wa sabali ya ba ba ya ni ya ba ba ya na ba sabra Jesus Christ. Erade me bompa ma obi o hwe ya otie Jesus. Say erade so wo mu na hye won den. Amen. Nwi no entimi anse no. Amen. Amen. Ye wonsuo ene ade aye ka se o documents be credo na ye bebo so mpae. Na ansa na no na ebusua panyi eje John na nkani odi ne dwuma ewo Kumasi Agrican eye senior high no ye former accountant wo CAS Kumasi CAS. Yes. Ode awereho se eye ahwefo na tiefo se ne dehye omade nyina omomame eye adwoa afra adodo no anim se ye frena ana adwoa afra nyame abefa no kɔ ne bɔfo no ho na memne dey ebe na wotwe eye 27 ye kana ka MC a mode photo no to inanim memne dey ebe na wotwe ena oja eye ne de hye no kwan ewa figiase oyoko eye sofo Emmanuel J say that sofo maame ne ebusu asante nyina se eye ye koja enti mun save date no na eturu ho a mon meja won na Bible say so bi wu na ye nsie ni ye a opon ba mpo wo mfaso echen no enti we ye ebusu panyi eje John adodo no na hotedin ye friend say Kosovo ena ebusu panyi ne na nanom atran konwa oyoko ena mosim waye yankopon hira pagya wonsuo no eyamo pai Erade de wa pagya ne nsuo Jesus. me sha utumi sembo wura nsuo no mo. Amen. Nsuo no na ne Yesu moja. Amen. Ena ne ayare nsuo. Amen. Ane nsenkyere nsuo. Amen. The documents bi am frenya me tumi guso. Amen. Bompa se nyame tumi mbon wura mu. Amen. Nyame ma wadanse. Amen. Nsuo no de odi beye bia adanse ni ekire. De wa pagya bia me fra adanse entoso no. Wo Yesu dem James say amen. Amen. The brand ye adwuma ye brana so enti ye numbers no mo ana mo fra ye ntimi ampeki mo nyina ye sori a ye sane outa bon frɛ na me ne me team ye ne mo be bon pai number ba ko e kan ye 0557 0557 30 90 90 80 80 number we can numbers me no a mo frɛ no so mo fra me ne me team ene mo be bon empire or Chenya me yadoma same time at the cedar hour no ebebro na ahomache no numkosi no nsia de sumpa first service oni yenhia ahomache no na no de ho ano so adanse ACC ena de me de wo hye Kristo mojem okwakoda ufie ho dem ho onyame ma onam ho me so da ye papa ma de papa
enche. Have a good night. Bye bye.